rules of engagement or say akodiemu emra ahodo abusiafo na otwe asan akọ abeto ebion the tradiam yedem aseda pace be ma tradiam pon yankopon se aye ne pe na fe asan ye nadom na wode ye nkwa ache ye na asama ye bedi hyemu ase se ye mfa adusua kunni se emfa mbre yene ye atifo yenu ye se ne oni yen adini ye no sara na ono mo nso adini ye kota emu nyinara yene usua onyankopon ne do na tentrene yaye adusua no mako enkron na otwe mu no yepese no hwe ne etosudu no se ohwe adusua na tifi asam na ose akodie mu emra ahodo yebasisia in fact was it 7,000 sheep. Oh yen says abeya sa title ye nyame oyo obo ade nkra be free ho. O say he is blameless. He is upright. Osuro ono nyankopon na nyame oyo odonti no. Yes. Wanje obonsam power ba go grant free no. No. Odofo hawa wo kom twen onyankopon anim. Onyankopon mremo no. Onyankopon the rules na ye adwuma. Omande share abusiafo adofo no mo amutie ni mo amohwe nyinara yebe ma makwaba edi aba London Ghana meminda kwanifo Sabbath school na fe chosemu empensempensemu yede nchi asoro nkonso nam yen aginkopa Yesu Kristo so edi ebre nyina onyankopon enhyira mo se de birada mudi mafidie edi to ase de ne mo ye babu mu adisia na otwe mu no yepese no usua adisia bia atifi asem no ose akodie mu emra ahodo maboafo no aye krado mo beboa na afie di adusua mu pensempensemu de abremo adansa na no ma yenkutie anwum free singing man for home brasisia No
singing man for us enwuma omode abrain ene na ma memfa saa konye ye na memfa aside mu odin pa emfama 3ABN TV 3ABN Ghana TV Sara na Hope TV Ghana so saa djuma ko mienu ya fa TV adwuma de ato omo so amanfo ebo niema asabe emfa enkwaje emre onipa hundawuru no omo de enkwaje ho nsam nkoa no mbo hundawuru eye ankrankran adwumadie enti esa na ehu broadcasting ne ehu mfidie ne ehu niema na ya na emodin kakra enti yebetoto asrese wo hwe yen na obu se won number egu yemfoni na yesrewfa na frɛ obejo so kakra bi obetimi abu asa adwuma koyi fa bo mu na onam saaye so onyankopɔn so ebihirawo bebree ene maboafo a meni omu ebe yes addition pense mu me de musonfo Bismarck mensa ene ye ho adom me wo Elder Frank aje eka me ho ase Elder Frank e mo akwaba great ye da se Elder ye tonsa frɛ no what me abayi hu Elder chekakra na Elder Saba back there na say mo akwaba so nkokwanse great Elder say what me aba me call manimu a Elder Dr. Alex Collins Afanso ena eto Elder ye mo akwaba great me da say and they turn after what me so any ye be die hye mo hase na fe me call yenua Harry Ntim so ena eto no beni Harry ye mo akwaba yenua Harry si hu na chekakra ato say unity dia na say aseda na de match dia mfonya me Elder say what me aba na fe me ko echo no ho John Mensa Thompson and so and echo no beni ye mo akwaba yenua Bismarck madam asese mu nyina mo de odo abodo mu se e fa dusiase emfambre yatiefo ende na babia obia no meso so besi utrase na mama John Mensa Thompson abompae amaye mompa yendimafo yenkyerɛkyerɛfo enenso womba edawase ewakwanya wode amaye se embebie wunsemu eyensemu anka bofo na wase ka nenso wafa yenipa yi so se yenka yede hu nyina ehye wonsa mansema ebeken emfiri wasaf Yehowa emane emfiri ya yemu mantiase emra na woma ente ne ekoso ewo yewiase yemu na enyina etumi de ho ato so atwen mu maye toso mienu koso ka ye ho na behye yende ewo Jesus Christ de munti amen great ye share the rules of engagement and I say akudie mu emra last week na ye share addition etoso enkronfa addition no na very powerful pa na ye share amansante wonto wadi okwan ya fa so na bone krompo eba ewiase se na ye sha ase wosoro na ebi pie asasi so ase no kwasem se mu so obonsa we tricks papa okwan ya fa so dada Adam na mpo Yesu Kristo krampo basa sisu ase okwan ofa so na ekom di Yesu nanka ofa so na kwa dada Yesu ama Yesu asom no any sense a great controversy we ababe create ni pasu mienu ida say obewo obonsamafa ana say obewo onyankopon afa yenni mfimfin gina bia pia no kwasem se na adusia no kama pa intiatifo se wutie na wantimi antie ana se wantimi anhwe sa adusia na se YouTube channel na wa ye be se obe subscribe to your channel no uwie nso no mi adoma no so kire se adusia bia ebe ye no wonso wonsa be kan be wonsa ka bia na wa woso akwakoma obi ubetumi ahwe channel na o scrolli ko akira obu se lesson 9 no ewo ho no mo obetumi atie emu asem se ne discussion no esi ekọ na afi wonso asua bibi papa atimi afrisa addition mo na ochimu etwaso from last week there no na ochimu nso de etwaso free last week there na no kwasem se ohwe trust mu a your powerful your friends a narrative and as assembly wo ho mu odin pa ewo trust mu a edasa controversy adipa na yehunu wo 1 Kings chapter 18 verse 19 to 40 no efa Elijah ne ba akonfo de si omuntam ne onyankopon expose ba akonfo na mehu se sa na omunyehwe obibia ni omuno but apart from that no adusiana kire yen se na omunya anyame keke na omusa demons ahonhom bone
In fact, Paul retira kokuma Korintofoɔ ne di kan no 1 Corinthians chapter 10 verse 20 no warning Korintofoɔ no ɛfa saa anyame ahodoɔ no ka kyerɛm sɛ mo nsom saa anyame no because enya anyame keke omo say demons enti obi a osom omu bia no say worshipo demon no kwasem say yenti ase wo saa anyame som yi ene saa yenti ase wo saa demons yi mu no ebeboa yen ama ya te saa controversy ya sama last week ya ase say ye kana pa yenti saa na otwi mu no maboafo yi beboa na afi omo beboa na afi ya doso mu bion feda na afi yetimi ehu sene saa controversy akudie yi sene esitie ne ehomra ene ehon hyehyɛ na afi ehon ahye na afi yehu okwan ya betimi afaso na enso yetimi atrase na afi yenso yabo yemra enti yeni ka hwe yen ka abosam no ewo 1 John chapter 3 verse 8 Yohane ngoma edi kan itimi ensa ntise mo wotwe ekenkan se de oye bone no firi obonsam efiri se obonsam no firi mfitiase ye bone ye nti ena onyankopɔn ba no ebeyi ne ho adi se obesai obonsam nyuma amen. Good. I think say sakin can say we koye ni a ebeba mu one of those topics no na fe ya pebre na fe ya kinkan mu pa ye afi yenhwe na edi kan say wasanka obofo bi onyankopɔn bofo say an angel delayed chosem ba bi edadi say onyankopɔn bofo pa ya timi adlay no yenko kan kakra ewo Daniel chapter 10 verse 1 to 14 no yenhwe from 12 to 13 ankasa no yenhwe seni esitintu de kai Daniel chapter 10 no verse 12 and afi 13 yenhwe seni asemi sitie na afi yenhwe yen komono every one mo akenkan say na o ka kire me say insuro Daniel na ifrida wode wakoma eto so sa obete ase na obebre wo ho ase Onyankopɔn enim no wate won nsɛm ase na me nso won nsɛm nti na me bae na Persia aheman bapɔma sanka me na wotwe miensa na hwɛ Michael a ɔyɛ ɔbɔfo titiri no mu baako babɛboa me na metena hɔ ɛwɔ Persia ahemfo no enkyɛn amen. So Elder Arthur, here shows how I can cancel me at saying. You many a best snack medase. Say obofo party asamo or the yasumano so mrana yitim esin a quiet 3 weeks. Let's just say enya sama emre. Now once addition we na twadi esuya last week no so. Last week he established said there was a great controversy. Ubia, there was no middle ground. A chassis free soro. And so about bedroom baby ubia yenina by our choices, by our actions, where you are getting involved in the great controversy. Now, so we join we are in a fight. It's important so be who the rules I govern fight Mwama nije boss and wrestling. And yeah, it's not about the size. Sometimes so to say obi ohwa oso. Obi nso ye very slim ketua bi nanso ye beba wie no na ketua na bo panyin no if we say ntokwa bia e wo rules ye de kon enti ye important say ya tiase say great controversy no wo ho na nyina ye involved here. It's important we understand the rules ye de kon no enti na all my case study e wo Daniel 10. The whole book of Daniel, there are a lot of prophecies about end time events. And it's all kind Daniel 9. Daniel enya vision bi. Na vision no trouble no. Onya normally say vision no bar it come with explanation, but this one no vision no endure without explanation. Enti na mo why troubled. Na onyame asem say obo ho paye bebre say erade emre kire no vision ase. Enti no na nyame asem kire say osoma obofo se onfa the explanation mrano ohine bia no owo Persia esi obofo no kwan for 3 weeks. Last week he established say
Obronsam ene behind the great controversy, the evil side, no. Then so Obronsam work it through agency to say Garden of Eden or work it through the snake. You kai baby nsoa na tayo hene ya na e ban issues Obronsam na work wonu mu. Enti we say no, it's not talking about directly the king of Persia, but na na ya free mu ba no. Na behind the scenes so Onyankopon asem kire say na that time no Persia hene or yes certain things physically na stop no na Onyankopon efa within those time no to appeal to hene no ene ne manum nyina say Onyankopon work with principle. He establishes that he's a God of love. Yes. And I'm sorry, a God of love into oma free will. On for sunipa until within 3 weeks no na or work ewo oma koma so say ombe mo kwan ama obronsama e show mo so e stop answer say ba no omo be ma kwan ama onyankopon asema ba nanso after 3 weeks no omo yesu tie omo yesu omo ntie no onyankopon ema obofo ebe ye we say ebe yi impediment ni free ho ema Daniel inya answer no and Daniel say no jina nsuo bi ho and then suddenly no onya vision ofentie omo wa nchen no omo hu de ekoso ono nko ana ehu enti ho na other Frank ka kire verse 12 and 13 our church say Daniel mra obo mpaye no the moment onyame tie ye nanso onyankopon soma me se memfa answer mra no for a period of 3 weeks. No bronsam abesi me kwan. Na se bisa ne say we know that God is all powerful. Bibia to me bia ni hwa etim eti onyankopon yi. Then the question is adentina obofo de asemo ba. Na yetim delay no 3 weeks. And no ne yebesua this week. Enti muma yenya abotre na ye on pake ni ehu great controversy now ya caught up in it no the rules of engagement onyankopon the rules be na working na so tiase a ebemu how a ube play a part in the great controversy me da say docs and wa church mu no yen to aso abusiafo na fe yen kohwe the dragon of the revelation yen hwe adisem enwoma no mu otwease no se na chosam no so e kan ho asem yen hwe Revelation chapter 13 1 to 8 no yen hwe ade a eyi efa sa dragon na sa otwease ne hye na se babia odi ne dwuma yen hwe na me hunu aboa bi a owo mendu ene itrenson se ofri epumu soriye yes na ahimotredu abobo ne men na busudin ewo ni tre eho na aboa me hunu no etese osebo na nenan etese osisire nan na nano tese jata no na otwease no ede ne tumi ne nahinwa ne na hoɔden kɛseɛ ɛma no yes na me hunu sɛ ne tiri enumu baako etese deɛ wabɔ no bɔtoro na wasa ne pra no na aboa no ɛho yɛ wiase nyinaa nwanwa ɛma wodi n'akyi yes na wɔkoto otwease no sɛ ɔde ahoɔden ama aboa no na wɔkoto aboa no ɛka sɛ hwan na ɔtese aboa no na hwan ɛna obetumi ɛne no ako na ɔma no ano a ɔde ka nsɛm akɛseɛ ne abususɛm na ɔma no kwan abosome aduanan mmienu na obue na no ka abusɛm tia onyankopɔn sɛ ɔbɛka ne din ɛne ne ntomadan ɛne wɔn a ɔtete soro ɛho abususɛm na ɔma no kwan sɛ ɔntu ahotefoɔ so sa na onni wɔn so nkunim na ɔma no musuakuo ɛne nkrɔfoɔ ɛne kasa hodoɔ ɛne aman nyinaa so tumi na wɔn a wɔte asase so nyinaa bɛkoto no wɔn a wɔmfiri wiase asehyɛ antwerɛ wɔn din adwama a okum no enkwa enwoma no emu amen so the Frank yen show sa the dragon and I say adise nwoma yi mu otwease ya wakenkan ho asem yi ne mfoni ne etisai ora besma kemeda say ye yi anotia wa ke beka say otwease no no ani obonsam that's right na last week adusua no said na doctor echechemu amuye hu no
mpanimfoɔ ɛda na di ɛsɛ ɔbonsam yitirimu pɔpaa ne sɛ ɔbɛma ne ho so na wakron asene ɔbaadeɛ no ana Nyankopɔn ne botae paa ne sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ na wiase nyinaa koto no ɛde anidie ama no ɛno nti yɛ maame White ɛka asɛm bi ɛwɔ Bible commentary volume 7 page 9782 no also Satan has continued to present to man as he presented to the angels his false presentation of Christ and God, and he has won the world to his side. Okay. Even the professedly Christian churches have taken sides with the great apostate. Enti obonsam ne trimupo nyina ne se obefa kwan bi so na wada da nipa ama de enya no kre no yagye atum se eye no kre. Enti ebrebia na meka se de obonsam ye ne niema no ayese besepani ko nina hahan yetase no banyansafo se yamfa nyansa nimde ne osoro hu kronkron akwankyere ansum nyame yi a obonsam be fa kwan bi so adaadan wo bra yenhu hwe enu nti obonsam enam kwan bi so edi ni tumi ene na hoɔden no esan se so oba ne se otwiase na na so obonsam na yebehu na kwan na yehu so wedi obonsam ena ye nti no ɔde ne tumi no ahyɛ asase so atumfoɔ ne atumi bi mu a ɔno yɛ nhyehyɛeɛ na wɔda da nipa ema nipa nyinaa etu akodi n'akyi na in other ways no obonsam na ye kwa akosom no ɛno nti sɛ yɛhwɛ ɛkwan a obonsam fa so etietie nyamesom so in the dark ages tetemre no ne ade mampo edubre bi no na ka nyamesom kra so yakata ana Kristo som so yakata nanso nyame enam ni tumi a no wo no so no ema asempa no esan ehitae adesua ne se ebre no eba wie no obonsam asan fa abufu a emu oden esan se wahu se ne bre aka no etia enti saa kuo mienu a ye amayo ene Kristo som mu no ɛhɔ na nipa dodo ni nyinaa edie sɛ wo pɛ nipa baabi a gyina pa wo benya nipa dodo a saa kuo mienu yi ida sɛ wobɛkɔ amayo mu anaasɛ ɔsom mu saa kuo mienu so na obonsam hwɛ sɛ ɔde ne tumi no ɛbɛhyɛ wɔ mu na fei wo mienu nyinaa ka bom na wayɛ nhyehyɛe a yɛn nipa yadwen mu no yɛbɛfa ne sɛ ɛyɛ nyame ɛna ɛyɛ saa nhyehyɛe no nanso na obonsam ɛna ɛtɛkyire sɛ bɛyɛ a yɛbɛsom saa nhyehyɛe a saa kuo mienu ɛde ɛba no ɛno nti sɛ yɛkenkan disem ti dumienu nchichemu dumienu a momame Revelation 12 verse 12 Revelation 12 verse 12 okay kan say yenti osoro ene mo a motiti mu no moma mo bonto mo yam asase ene po enue efrise obonsam asane aba mo nkyɛn na wafa abufuo kɛseɛ efrise wonim sɛ ne bra ɔwɔ no etia ɛne nti awie bre mu no obonsam opre kukukukukuku esan sɛ ne bra ɔwɔ no ayetia na nabufuo a wafa no enyina ne sɛ nipa nyame ayɛ nkwagye nhyehyɛ amayen no ɔmpɛsɛ ebenya nkwa nti kwan bi obɛfa so a obetimi asɛ saa nhyehyɛ ni bia no obonsam enam so enam amayo ene nyamsom na de akenkan sama akenkan de mai kra no sɛ saa tumi na fei de nyame a ɔyɛ ɔbɔ ade no wɔyɛ nhyehyɛ sɛ bɛyɛ saa title ayɛ nyame ɔyɛ ɔbɔ ade no kra bi free hɔ ɛne nti ne da ayɛ homeda kronkron no
wo yen hye se obesesa no na fe wo de won ade aba besi ho na anigi sam ne se yekenkan adisam ti aduonu baako nchemu enan a Revelation chapter 21 verse 4 o kan anigi sam bi wo hopa a Kristofo eye nkranhye emayen na obepepa won ani ase nisuo enyina na owuo eni ho bio na areho eni osun eni ya bia eni ho efrise kane no mani nyina atwam eni ti bra obonsam e pray na fe ode ohaw otaye ne yaw e bani paso na fe nipa ye hu ye ho ano no nyame se ne nhihye ne nyina no na obonsam nhihye nyina no e wo bra esie e wo bra ekoduro saa brenu du a ono o ya agenkwa no e ba begye ne ma afiri saa obonsam eseye ne nyina mu na nkransansam ne afutu a mede maye ne se enei no san na enyam som sifate enei na san hye no enya nimu na fe yetimi som ekoba no san na yesi eye ho onwuntufo bi se etuo nsi uso abansi uso kura na wanyam som aye basai na ebedru bra o sebeba osumo no e na obeden enti yenya eye agirifue no sa brain na wo se ye ma yenyam som ewie pe yiu eye yiu na ye da bi eye da bi na se etimi gina ma nyame a se de waka no Roma adisam ti aduonu ba ko nchemu nan mo no oba be pepa ye ni wamu nyintuo nyina na obre ni amanehunu ni sun ni asechore nyina no eto betwa amayen. Amen. Ada Frank bedase pa se wato bono wacheche Musa mi se agidifo ne atifo so ati no mo afamu aba. Yan twas na fi yen hwe egusara ye hwe adusua yi in fact etwa last week de no so this week de no ye hwe akodie mu mra awodo. Se sa akodie ya ebe controversy ya bai mra nhihye bebre wo ho utimi di nhihye no so a utimi ye nkunidifo wani nhihye so ya na fe wa patri akwakoshe obonsam afa yen twas na fe yen hwe se na Job nso na sam no eno nso esitie e wo tro ne yen hwe se na eno nso beboa ye me atisa ante wonte wadi asesa ofa tro sam no na okọ Job chapter 1 verse 1 to 12 na fe ya hwe 2 1 to 7 na tense a very long story I'm a person me bono tofa na fi mama aboafo no akasa ho se na trosem eka efa Job no se na Job yo obia na oti ekru bia na ye frɛ no Uz so minim se na mo be frɛ no use it sa na you know se Uz se ezo na ho na bia ye na wote no sana ye frɛ ho no na trosem no edi ade says Job na oyo obia wo ye no credifo na oyo obia osom Nyankopɔn na we are very careful say onfom onyankopon ye ncha no nso pa na wo sina Job owo mema nkwa mema mako 7 and daughters nso owo mako miensa and waka Job ajapade in fact was say 7,000 sheep in fact nwan kwa 7,000 ti asem ne ka no na fe wo de ba camel say frumponko owo eno nso mako be 1,000 and I think be 3,000 and also eba a friend say cattle and I say nantwie also wo nantwie be 1,000 and now about donkeys mponko ankasa mako be 500 in fact okani nyina de for say ka in those days east baby e be ka say na wiase wona na Job na the richest man and there be ka say Elon Musk and say Jeff Bezos and say Bill Gates na Job baden no Job na the richest man now say ne man no they take turns in sacrifice so mo ba for there we born the massive we so born the massive say na ahomeka na de Job ye se o se anopa biara Job sorry no nso abo afode e de asre bonifache e de amane mba no because onim in the process of omo afford bone e bia na omo aye bibia tia Nyankopon that is how our righteousness no that is to the extent say na Job no ye nti sorry bom paye e de ma ne man say enbra afode omo bo Nyankopon say for some reason omo aye bibi na etia wa mesro fa omo mfonso fa cha omo na o say emre so say Onyankopon ne na pamfo ne abofo hia no obonsam se ye den epie ho no bi ekwa no Nyankopon bi sa obonsam se wona na okọ hifa unia
o se me nam aja me de me kona me ba me kona se won nam no wahu makoa Job o se ane o se sa makoa no o ye nyamesum ni osom me na chese odi no kren so ema me e hona bonsam ka ze nye niema a odi ama ni ntia ena odi no kren dia ama se sa niema we nyina ahwere na na hwe se obedi no kren sa dia ama wana nyankopɔ ka chese me ma okwan me di tumi na hye wonsa nemo emfa wonsa enka ni nipadua no manaja fade nyina ahwere no na hwe se obekun atia me ampa okoye sa Job ahihim the second time was bae ebe kan say the same thing abra no mo sehia no se hwe because wonje ne kra umfa no body ohun kan no body ninti e na oda so so nyankopɔ so okay now fa hun sako kan no body no but menku no na hwe se obe somia ampa so nyina Job etimi gina edma Job nasem no say na etie ma menko openi Thompson so hwe Job nasem yi se na esitie ya in terms of great controversy no eno nso ne gina pen etise me da se Bismarck echiete fo nyina se ehwe Job asem yi a at the initial scene no I said there was a heavenly council. That's right. Na yen hwe se nyankopon ete akonwem na abofo etwa ne ho ehia se ehwe Daniel a yehu sa scene ni bi ewo ho emsa Isaiah so yehu bi ena wo the book of Revelation so a hu sa scene ni bi se nyankopon ti na adwem the four living creatures ewo ho 24 elders ewo ho na abofo etwa ne ho ehia no bonsam so epie ho. And the question is, na obe museni awe na wamane ewa ha yehu se obonsam eyobi ye kan Revelation chapter 12 verse 10 it says that he is an accuser, okay, and all accuse brethren day and night into okwo no so medium ne na masase so me ko me ba no nyaminim said there's a bigger thing playing out. So onenam ho kwa nemum ne mana na o accuse wo mo enti nyame nim se neni ahwe Job ena obisa no ampa wotie ne response o de ma nyankopon na eno ka bibi kirew o se Job ba before bonsam be yi ano nyankopon ebo Job abaso but enwa say nyame etumi eka bibi pefa ne ba ho na kire the level of Job in a commitment, the level of relationship on nyankopon or say he is blameless, yes, he is upright, yes, osro ono nyankopon na na kwan so etene, yes, me gire se ni pe nyina tumi nya sa recommendation from nyame a anga o how bia ni ho. Job ka che nyankopon se esan bambo a wodi abo Job nti obonsam ne kan se esan bambo de abo Job nti enti na Job odi nokre ema wo no na wo ka se nokre no odi ma wo no eye kwa sa sem na bonsam kan no we say a slander, yes, a slander against the character of Job and against onyankopon's character, yes, esan se nyankopon edi adansu krumu which is not, yeah, esan se Job na kwan entene, yes, which is not ehɔ no obonsam esan se wabɔ nyankopɔn kwedu nti na ɔsɛ nyankopɔn ma ne kwan na ne kwedu na wabɔ no o play ne out and also testing a theory no esan se nyankopɔn esi ne kwan wɔ hɔ na te sɛ ne question ye bi sɛ aden na adebɔnyɛfo hɔ nyankopɔn enku wɔ mo anaso obonsam yɛ bɔnyame enku no so yen so yɛbɔ na nka nyankopɔn ku yɛn na anka den ne yɛbɛka. But God has given yen the opportunity to repent and to come back to him. That's right. Into mabonsam sa kwan ni say ko na ko play wo theory ni out na yenhwe. Okwa no say ni bibia say na wedi kan aka no anase twerɛsɛm no so aka no say ni bibia ne ma ne japade Job ejina ne gidie mu. Osan ba biom say ma yen ne wo say me ye still esan sa wo de hedge bi ato ne hu nti minya ko sesa de me ma redraw hedge no ko na kwaye nea ewo se we nemum hwe na wa amfa wonsa anka ne kra na se wenkunu emfiri ho obonsam ye we nyina
nanso Job ejina ne gidie ma no eye nkonimdifo nyame asset limit into okachiro bonsam said this is the limit touch ne japade the second one said touch ne nipedua no when touch ne kra that is the limiter na nyame ediama obonsam that's the rules of engagement yes enti onyankopon character na obonsam pese ose no ontumi nse no esan say God is love yes God is faithful yes God protects his children enti onuadofo say we obi a odo ho ato nyankopon so a ne o say ohunu say nyame bo ne mba ho ban yes no matter what nyame e de fapem bi ato ne mma ho ne mma etie na sem na edi nokure ema no no nyame ensa e wo mo so enita Daniel fiti so obo mpa na na yesoma ase yemfe muaye nkoma Daniel esan se ne osoro ete Daniel ende wa we are faithful no nyame ebo ho ban afi so se nyame am permit bibia enya de a ebesi de biara da enti nyame permit obonsam se kona kwaye ne we se we no God has to give permission yes answer en se bibi ba nyame na ama ho kwan nyagidie se ono ankasa nim senti e wa masa ade na ba so because onu se Job betumi egina yes enti no ma ho kwan no se bibi bo nim se obetumi egina enti enyina yemfa ye ni nto no so nya wonemu enne bia no fa weni to nyame so na hu se nyame ebesane ababejo afi so God was able to testify about Job once nyame betumi de ho dase can God testify about you me amiti he can God testify about me which say o say me hwe ma kwan yie na ma kwan etene se ne be nyankopon betumi edi me ho dase nyame eye we nyina ema ne mba yenso enya gide ni areshem ewonimu na yehu se okokase ne ekoso no nyame ejina ema yen enti yemfa ye ho enhye nase na obekoso ejina ama yen yo me da se Obini Thompson say wato bo bibi sadishan mu e de ama yen to aso na afi yen hwe wiase sudifo wo Britia wa imu o say the ruler of this world the temporal ruler of this world yen hwe John chapter 12 verse 31 na afi John 14:30 yen hwe asasi su yisudifo no Britia wa imu hwan na sen na trosem no ekano na yenti ase sen John chapter 12:31 and John 1 chapter 14 verse 30 afei ni wiase atemuo afei na ebeyi wiase sudifo no eho amen amen and John 14 10 and so at the mayen say wunyi ni se mewo agya mu na agya no nso ewo mi mu nsem a meka me kire mo no emfiri mia mitrim na meka na agya otimi mu no na oye ni nyuma mi mu no amen amen sana o hwe John 16:11 no so o ka asem bi 16:11 o say na natemu ho no efri se wabu wiase sudifo no aten amen amen mamenko openi hariso yen show trust no asi wiase sudifo why ni wiase sudifo temporarily no na yen ti asese medase Bismarck ehwe Bible no ma si Yakobon na bo wiase ni na no boss ni asase yes hwe Job story na there's so many different aspects story in the culture. First one, Omayehu said there's a council. A council that frequently happens because Job, Satan bahot twice. Yes. That means that it goes on. But the rules of engagement, the council, and the rules of engagement, you need details of it. You need to see him for a very good reason. Yeah. That you share whatever goes on. Rules of engagement, rules, said Doc Ekai earlier on, say boxing rules are obi whichever parties knows say if you want to be born ha, want to be born and want to be use nine.
nti sa rules na of engagement also cancel no de yenim but ema wo say obonsam additional churches say obonsam timi stopping nyame abofo a na che say rules of engagement allows that to happen na nyame oyo odonti no wanje obonsam power ba akokra free no said the auto ball no na no the ball no the power of influence so timi di da abofo ni nipani na da so nti yenkai say he's still very powerful. That's right. So all these rules of engagement is still benefiting him. Yet Job's story I said Elder Thompson kai na there's one aspect there before when Yankopon kasa no kra was say na enye fence out dey twa ne ho hia enkabere just wakoda wako already no wako hu say Yankopon bambubi is already there. Exactly. It is who say ono nim rules of engagement no by enka so ye chief deceptor. That's right. Wonim bibia enti additional me who say free will la Yankopon dey amano no o take full advantage because onim say nim racer and na onim say the same rules of engagement no eliminate God's power. Yeah. So that's also to his advantage. Near share say you say or a temporal ruler of this world. You share a brainier man who ankofu hu asasi so a you say who is the ruler? Yes. The ruler is Satan. That's right. But he doesn't want anyone to know he's the ruler. Yes. He wants to still nyame obos asasi no. He wants to still portray that Muslim Christians are. And so suffering in your money the ekoso. But him say the rules of engagement ne me who say Yankopon timi emba straight embe yini na free ho because of although or any the rules of engagement the council na e wo ha omo yesa de no omunim say ontimi nyesa ye share additional ne share Luke 4:6 May who say Jesus Christ crapo by no nya ono bonsam had the audacity to tell the creator say he has power that he can give to him to use only ipso besumna so ahunti me who say wonim so that's one power nini na the power na the man no oda so nti me additional me who say bonsam power ni na wo ho eni panyankopon so me who say no matter what no he will still be there to deliver us from our troubles. Amen. In fact Penny Harriama Martin near maybe as a par in terms of this rule of engagement no to temporarily no abusa for obonsam di asasi so and on one kasa de bone awurkasem ni nyema nema di enya na afi watani aba kasa nyame na amosom no amu de bia amu ti wiase amoso no ote wokwa e na yare we bo ote wokwa e na we bo no a na yesa de no e wa nankopon so nam se mra no mu di ye adwuma nti no o so oto no bo emre papa mu no waba be yisa ne ma ni nyina afri ho me da se openi se wato bo achiche mu sa ye nto aso na fi ye sorry ye addition no so ye hwe ahye ne mra hodo no limits and rules. And also ye be pese ye be kan bibi wo Mark 6:5. Na Mark wana yahuri akokan 9:29. Ye nhwese ne ayintu osemi asama ye ka kire ye ho. Na wantumi anye ahonene biara ho. Je ayarfo kakra bi ana ode ne nsa gu won so esa won yade. Verse chapter 9 verse 29. 9:29. And also at the mind say na ose won say saa de idie na de ban ontumi mfa bibia entu no jimpaibo eni abuada. Amen. Good. Mama san go back to dog so yen show limits and rules. So send a first mark the can ni krum honum no wantimi anye bibia say nipa be 1 or 2 bi no de nsa go omuso na or have been so by your cousin sade we no just not a math say you so dem abone infoni be na san yitosem etwatwe efa ahye ne emra hodo no yeah once sa mark 2 test ya kan no am I who the nature and character of God. Yes. So onyankopon oyobia odenhyehyɛ na ye adwuma. Yes. Or working with structure and order. And he say mrani yesi ya
on shemra no no mumra no so because this is where it begs the question. So God is all powerful. Adintina all kase for some reason because of boundary rules of engagement when timanya miracles were this place. Yes. And adintina bibien ho nyamentimunya be this particular yare there or say a here way anyway. Yeah. On say the whole of this week lesson that yesuano ye questions bibriano. Yeah. As Christians, there are a lot of challenges that you go through. Yatias here say cosmic conflict, and shall see free sorrow. I shall see a mra or bronsam edintro efa unyankopon character home. Yes. And from that time, no, and a court case no open ye. Ye dear sem no right from that time, kopem se eradebeba. Now God is a just God say. The rules of engagement or DD on wasem no. So our Bible rules of engagement or per se ye de managing sorry ye de managing ye fee ye the same method. Yeah. The same method sorry or software has from paying for ho. Nanso a software ne as from paying for ntimu for mope and sorry and so mu 2 minutes di on pay bia no ma ye. Se BBC a Osofo na yedi asori na shenensa. Nanso ye so friend pastoral team, ye so friend church board. Enti ebia obadwen se wo akira obadwen se na sasem we dia nti na osofo wo ha na osofo take in decision immediately. Nanso rules of engagement nyame edi amaye. Enti additional kire say right from time obronsam tin nyame so atua wo heaven no court case no are open right up to this say and I offer a 1-1 as witness 1-1 as witness and no na Job ebe PMB no ya the Job by as witness say Job ebe witness onyankopon or your witness mo onyankopon na asembisa ne say manage the opinion Thompson kan no so onyankopon friend witness so won so betima fro bia na that's right ana say obronsam be fro say witness na wo ka bi mo obronsam na ka gensi onyankopon ana fi say cosmic conflict no there's no middle ground obia involved then so any just say Bible say at the end of it no we know the verdict. At the end of it no onyankopon ene ma ebedi nkonimdie into order for the empesa me kenyina ne say ye nyina we have been caught up in the great controversy. That's right. Sometimes niema bi esi our Christian life yentiase ebia wo call how bi mu yare bi da so amane bi da so what bompaye sa and you begin to question say if God is all powerful adentina sa niema e komisui emfiri ho. Yes. The Bible can say onyankopon wo power na ampa. So God works with rules or working with the rules of engagement. Send Daniel bompaye for 3 weeks. Onyankopon ma kwan because it was part of the rules. So Drew Babia or onyankopon tried to speak to the king of Persia and then ma to reason with them. No more limit or no limit ni dure no onyankopon intervene. No onyankopon so asem kire say ebedru baabi onyankopon be intervene. God is not going to sit down for evil to continue. No. Or for how I will come no twen onyankopon anim. Onyankopon mremo no onyankopon the rules na ye adwuma. Enti mremo no obeyi wa free mu. Na se wanyi wa free mu kra at the end no there is this powerful Bible text yaka from last week. This week's wabampa Revelation 21 verse 3 and 4. Brofumno or say I heard a loud voice from the throne saying, look, God's dwelling place is now among the people, and he will dwell with them. They will be his people, and God himself will be with them and be their God. Now verse 4 no kra na yeme demekaya ade anigye eba makoma mu. Or say he will wipe away every tear from their eyes. There will be no more death, no more mourning, no more crying, no more pain. Adentia because the former things have passed away. Or therefore, at the end of the great controversy, Jesus will win. That's right. Medase dog say we in Sadia. I'm said Thompson one last comment. Sorry. White as some kind of testimonies for the church, volume 1, page 341. Or say we share nipa yenti biemuno. Esa ya hwe asieti. We are naturally inclined to say, Nyobunsambe kan ene ye bedi echiri. Yes.
na se yɛpɛ sɛ yɛ resist ɔbonsam a yɛntumi mfa yɛ nipa so yi ahoɔden ɛmfa nyɛ kyi sɛ yɛsrɛ ɔsoro ahoɔden yɛsrɛ Kristo no ɔbɛtena yɛn mu na Kristo guide yɛn desires na afei so ɔma yɛ ahoɔden ɛbɛtumi ɛde ɔbonsam so yɛn nipa ɛne yɛama ɔbonsam bɛyɛ the temporary ruler ɛsan yɛahwe ase yɛnti ne mmom onyame ɛkyerɛ yɛn sɛ there's going to be a day ono na obo soro ne asase no obesane no sane oba beje ne man na wedi so the question is sada no obewo bonsam afa ana se nyame afa yempa wo se yebewo nyame afa ne ense Kristo ne nkonkron se onhyen yeden na yentumi mpawo opawa ebema ya tenase ana se ya survive on that day. Great. Abusia for Madam Wase say mama mo ho kwan na twedi ampon nyankopon edimo aye adwuma abusia for mo so ye beda mo ase say mafidie eda so eda ha sei say ye emphasize emfambre mo akudie mu embra ahodo the rules of engagement ebia no abisa wa den na nyankopon atena se ya na den na nyankopon ayesi be question na ye nyina ye bisa mfa akotwerosem atwerosemfo na so bisa those questions no Isaiah no mu bisa Ezekiel no mu bisa obia bisa yenso ebisa ba ye frɛ bibi akodie mu mmra nyankopon ne obonsam ntokwa no emra wo ho akoye se boxing emra wo ho kickboxing emra wo ho agro bia mudi ne emra wo ho se wo bo boxing a yento ye nan enti to nan na wabu mmra no so saa na omo nso omo de na akwakoye enti se wo force nyankopon mo aye bibia wo ya aka se wo bo boxing bo wontu ne nan yenye na saa but drew time a ne bibia be koso na obu se obey shase se o ye na dwumanti saa adan question no yemfa nto ansa emra no odo no emma nyankopon ntimi ye ade bi mprempren ya mu na emom ne time no so a obu se eno nso ebeba saa na agro no akwa ntina nema bi wo ayete se ache wa abrabom no eye rules of engagement no saa na ete mfa medam ase se maboa ma ya de so saa this next week no ya de etoso duba kono so ebebre yen atiefo katwoni e babia obia na mema openi Elder Frank J emompae emaye ora Yesu ya dawase ebre bia na de wo ma oma na otwin so de odi amaye nie wa me hu se mfimfingina bia eni yen no wotwedi ampon ene obonsam entem ye be pause ye be di wachi anase ye ba kodi obonsam achi na ne nyina mu no tuyefo se yen fa wo de no isanse na de konkwaje mu yesro se mayesa hoden a ye betimi asi adwen pi amawo na se wo di adanse a watimi edi adanse papa fa ye ho boye ne nsam ye ntimi nya asem ye yefo sense ye be ye tifo erefifo adada ye ho yada wase ko de odi amaye wo Yesu Kristo din kronkron monti amen.